bedwama chia me hene de tu dwase putupuru so no wo frem rahye bedwafo no watimi abehiem no wabobo niam ahodo bi ebema o my Ghana ne nkankro no atumi agina brand ntia ne wa frem rahye bedwafo dodo no aso e wa constituency ahodo anka won ebo ntwade so nwa ko hia se putupuru mu wo mu ebanti yanko ne akwahwa nya bi o mu nyina atumi aba o maba komo be na wodom edi na ansa ye bekọ no ye twebemra Emrashebedwafo ekọ ahomegye obenimbo somede toso aduasa baako wa fempinu ne aduonu miensemu ansa na wo bekọ no wotena se eje eto mra miensa atumu a saa setena no kora ema nantom Emrashebedwani ekonya nkwanhia ansa na wotimi aba Emrashebedwafie ho aba beto na aba saa na dwono Emrashebedwafo enso eje Supreme Court atemuafo mienu ya aban ebo wo mudin no so atumu a na appointment committee edika atoto wo no mano dada Achamehino Emrashebedwafie Alban Kingsford Sumana Baben enkrata wode betu dwa no oto nsafre Emrashebedwafo ya wogina order 42 section 3 ye standing order se Emrashebedwafie eso o kyerese wono Alban Kingsford Baben Emrashebedwafo achamehine woto nsafre Emrashebedwafo se enebna kotonima abosomede tosomienu afempinu ne aduonu miensemu womra setena efira no panondu e Emrashebedwafie awondwenwen ensembia ewuhia se wodwene ho Emrashebedwafie nenso woni nyina mu no edomkuba Emrashebedwafie kyerese wono mu ani nye sede achamehine esifre wo mo no ehu esentu kwa ba Fontaine Times so Twitter edomkuma no ba no deni Dr. Kasee Lato Forsen ekwatwereto honom se aban na epekwan bi ya se bayi a Emrashebedwafo betena se na abosi a wokwa akobo no wotimi agitum na emfa ho se aban ne bosia bo na ama oman sikasem atete apansam no wo mo pese okosoa ebobosia nenso woni nyina mu no achamehine ehwekwan se Emrashebedwafo nyina ba behia e wo man Emrashebedwafie no adwendwe oman nsembi ehu Sansem Koreanti yenko ahomaso na so Emrashebedwama yenua bema wahina mponsa wono enu ogina yende mbo ho yenhwe sei na hodom eko ohene ma hen yenia menua ba eje nya bedru na said Emrashebedwama chia mehene krata de kan se free don du no na se bubu sisi a ese 2 hours into the time already so far Emrashebedwafo nyina tumi abehia yo menua ba medase obepimu ewo eye Emrashebedwafie ase ya ade a Emrashebedwafo no dodo no na wona bepimu ewo hanomu a dwumadie no ye hyase nanso abra na ye hyase no na sika no mu no anyade a na wo ha eno nti ono ede ne mpapoa ede hye eye yewura ononyamfo Joseph Osewusu a ono na oye chamehini abede akire a obikan no ono na wote adwamu na wone twitwe enkomo na wohwemu obra wo baye na empanifo a wona woye eminimfo meche the leadership no wona kwakosia no pay putupuso na wode eye neoma agu akwan mu se de wone eba eye Emrashebedwa emu a mensemu a wonde timi edi akana wone di wu abobu na no na yewura Alexander Kwame na afenyoma akena ono na woye Adom Kasee no ba no deni abedi akire edina timpie so na wo kyerɛkyerɛ mu sɛ de wo mpanifo ehyiaye na enkomo a wone ababedi eni ewo eye fra speaker no mu eto nsa na wode from no na ba wohwɛ enkomo ne de a uba Emrashebedwafie nkrata wodo a wone di jujuma no chair the business committee for omo presentation na paper no no eso a na fence so what the other papers enso so ebebe kan ho a na say ni nyina mu no eye loans ana say bosia bo ahodo a aban aye say wokwakobo na chese obehwe mu no anka kamia say katafa bi abebibia na chese loans ewo honom na no na one day report no betu dwa one chese loans ahodo ya woje no ye hwe kwan say ebinum ebitini ede akọ na ye de abo agriculture ntem na ebiane nso na wonsam nso etimi adoso pii ewo omanmu a afenso so ebi nso so ekọ eye social road construction na ta akwan yie mu eno nso so ebi ekọ so suamen interchange eno nso so sika no ebi ekọ na afenso Accra entane Kumasi Kwantempo no nso so construction no eno nso ebi ebe kọnum na sa wo hwa akese loans ahodo ne de ne di kan a ebetimi aboso eye $98 million no and no one chese ade a wo hwe kwan se wo di sa loan no na wo de aboa afenso so no $660 million and also so one eje no one chese
sa wo hwe ye covid yi echi insansam abaye ne aho siesie bi ayeye no eno nso wotimi edeboa afi World Bank nso so ma Ghana US dollars no 150 million US dollars na no na wo kire se ba beboa na aduane wonsem a kire se eno nso enkoyi no aban ednema bi egu akwan mu a tese sa wo hwe dia na ese loans ne de ade a edosu yi a ne nyina no aban akurochire ho nkrata a tese wo de aba na embrase bedwa no edi ho abobo na wo hwe nkwan se sa wo hwe loans bi a wone eka se wone edebeye giso ne konongo kwantempon ne wone kire se wone eyi sa project no ede akobe bi fofora ne nyina no adjust me kind loans ahodo a ewo nkrata mu ekura me dia se akoni duso a ne nyina no domkuma no kire se enya ade a wo so wo betumi ezan se be bi o man gina yi o man engina yi eno nti ebanesen na yesan aswa loan ahodo na loan no so loan na neche se ade a ekosoro papa ewo sikase mu a ne nyina no kasa no eguso a ekoso Adom Kasee no ekire se loan bi kura wo betumi aboa na wo hwe kura wo metete Ghana ebeye mfie aduasa ntam no domkuma ne se twenopa no saa bridie enya ade o man Ghana ehia loan bia yesa wo hwe mu a akwakoye twemamantwe ewo fia no mpe Ohene yada sepani amane boya di free o my Ghana yemra shebe dwema brebusia ohena mpo